Arefo ye mamunyina akwaba edemoba nyansapo kasamfuni so nyansapo yasane modi ehie bi ma enye asenketo akra se ohwe sedi mfuni na chase a etwagu na eye areho eye enibere so enenne ato Asante man titu kura fense krapa wa Asante mantema no na ene se ohwe dia na yese eye Krapahene na Kwadwo Owusu wono ena wadane ato a wokọ akura fra ne ntuma wotintim enuntim enam so ama empanyifo adehye busua no ene oba ahema wo krapa wo mugina mu na afi wo mo ya amamne ne amane se ne be ya akra wo mu ebenya baabi na afi yede na akwa akotokra enuntim ne se wohwa ekunafo ene abusuafo ebo awisia dom aboko gyanmu na yede ntoma ena afi yenya ahaban ede atotutu kuma ni nyina ekire yawdie wo mu aduane asa de umbedie ene areho ena sese wo mu bumu na nenam so ama nyansapo kasamfuni nso ababepi mu ewo kapre wa Asante mantama eben edwoso eho ena yewe sami so hwe a o hima no a wo krapa oba hima wono ena woni dom wono bayi omuti a wono eba bebi adwumadi na nkasa ekoso a enya asenketo oba hima eni abresan sese die wono ena bibia esile na so na ebonu kotudwum sanse ne hene a wono ne kọ nakra na wono no efa adwene efa kura fense krapa ho ni siesie ni mpuntuo ne nkan ko bebi so Asante man so no ene wono efra ne ntuma ewotintim ne ntina oba hima de wo se ni be so oba hima wode ade tuntum na dia bontie nyenya haban egulukom saa enso ena wode ntuma ebi aye ne mfuru ho na ebi nso eye ne maso a oba Asante mantem ha no sedie esi eje ufo kwan na hu se obi afa no se esiesie no ho a aba mono no ekire aduane a sese die ehwe aguo na de ebedie eho akwa ye den na sese die ananse ye ba beri abo ne ada afi entwuma na ekire dibre a sese aba eni yawo enunti ena abehu se yedi bia ye oba hema ni komu ne momaso ne mfunu ene na basa ho a eni yi wo be oba hema no wono ankasa ena tese fidie no eda no so mprimprin a wagina entwini edi na chi na emprempren ya ne ntentem na yenkoso na afeye na Kwadwo Owusu oye na nka oye Krapahene no na bakwasem edoso enso yebebo moden na nyansapo yabonu tofua na afei yamyahwefo ne etiefo a mo hwe no mo nso mahubi nana ankasa edin ede James Kwadwo Owusu a wo no afei apema hankro aduonu ennan ni mu na jese eyekita won sabosumi ni mu ena wo nana a enye asenketo oba apanyina wo nana eye maame akosua duako a wono no firi krapa adehye abusua ye kan se breakthrough emu eno ena ofiri saa enso ena opanyini Kwadwo adabanka a wono so firi bomso adehye abusua mu wono ne eja a wo boaye ema maame akosua duako wono mo ewu James Kwadwo Owusu na wohwe James Kwadwo Owusu a na jese na bra bomu ansa na wo baba bedi Krapahene no no na yese oyobi a nani nhyeda enye amanyosem ho saa enunti wamfa no ho enwuwuramu ene ade a ewa Asante mantem ha no ne Ghana titiriwo yenso no ebre ekọ animu na no no akosua duako eba ye friend James Kwadwo Owusu ebo modern etimi ekọ animu ema menemu ekasa yi no na yese wababa bewuramu a ene asra adwuma yi wode no ho ade akọ wuramu bi enunti se wode wani echemu Gold Coast Armed Forces a eho ena wo hyase ekodi ni dwuma a wokosua ye kasa medics a chese eno no dwumadi a wokodi ye wa asrafo adwuma no satem no nya mfinhye donso afi apema hankoro aduanan eba akomu na meka 1941 a na ni nyina mu no wo boa ama ne ntete yetimi akonkan se osreni se wo hwa asamiri okurani a ade atoneni no wono ena mo hu se wokura bibiti sepomemu ya ma ho fita fufuo afi ahabanmu no ekura no abamono ni bi ebubo bitim ena afi yehu ye nako kokko nso ebontim afi ade bi ayese ya wakuma bi enso ebutu na pampem ena afi ne nan esi ebi mu a ni nyina ntintin ti awamu no ekire enibre so hwe wo mo mafo mu na fade no edam sonko a ne de ni kente Asante ahuso ena edi mu akoten ewo mutuntum abamono ena afi akokọ srade a eno so eho asem eno nti okurani a sese de ade ato ne ni no ena mo se watwe enya asem ketwa ena fom kra enibre ye mu oden ena ato oba apanim na so oba ye ne den ye e wo se omia nani na afi wusum na oyo no sa yenko yanim na yento aso ewo nana Kwadwo Owusu na bakwasem ana ewo hono America dia to dwa mo se Gold Coast Armed Forces atemo no se die yedim no
afi apema ankro aduanan ba akono na je se enye asem ketwa kra medics okokusua ya ni nyina mu na asafo adwuma mu no ko ma na se wo mo hwe se ne be ya e prepra be kan se okoye wo yare se nia ne sa ntintini dia wa mu a ano no a na adwuma okokodi ye ewo asafo adwuma no e ma we mfisa me ne wo kase satem nyina no ne wiase kokase no etata so dendenden first world war eno no enye asem ketwa na etemu dendenden so hwe na ho fama eni siehunu eni aniedin tu wache wonwom wonyaye ewo asa adwuma no ma ema wotimi ekwa animu ebo no homodena ana enye asem ketwa ewo no ma bi okuta general hospital afi apemne yofuiso busunu ankono aduanan ni mu wonya akwan ekowura ho no ma na eno nso wodi ne dwumadi afeye woko edikan wo wiase nyina first world war no edikan ebe awiye no na se de etoso mienu ebe awiye no na Owusu ana Asante James Owusu anu enye mfinhia aduonu ebaako na eno nso ho asem no na enya asem sa me se wo hwa ye mposo ha kakra ne enhwe de ekoso mfanyini ya eka Asante amambre Asante amane no omu se obi eso yawa kese yawa na eso no eniema bi gugum na afeye eso okwabenane a wahye batakari a anu odin pa Emare mfi Asumankwahene oba Asante mantem ha wonie Asumankwahene wono na sabia kronto na nanma bosomfo nanma konfo ni nyina no otua won ma no na ebreduru sedi anasabe na dwumam na asɔre enya asem ketwa wei wono obeya amamere ne amane de agina mu ansa na yetimi ahwe amana na Kwadwo Owusu yetimi ape ekura amana kwa eno so asɛ ya kyeremu de akyerɛ mu sɛ oba Asante mantem nipa na sɛ ku ba asa tepaman hene na afi agona eduru baabi nso a Asumankwahene ono nso tumi ye fufuo na bata ni chiniye anase na fade tumi ye fufuo ti emane nya nwanwa se mo ho sekini ye fufuo bi edimu a eba eno de yakane NYANSAPO kasa mfani so akyere mu abakwasem da ho a se ekuo ba asen na se nipa ba asen ye wonu etumi eye fufuo emfa ho se opemso ofura ko jan kuntunkuna na se kobene wonu de wonu etumi ye fufuo enti ena na Asumankwahene wono ena kyese wote apakan mu a wo badwumadi na se na fe amambre ne amane no efe akono enika ewusa areho aba enso hwe bi se ya ma onya suehu famu ofutu na de bibo okotodwuma de eka nyina ne se Asante ewade Asante wa amambre titi obika titi ewubi eche NYANSAPO ya be pia ne se ne etie bia no ye be ko bia no ye be momo hu se ne ehon nsem esi etie ewo ehonom afa yanko anim saatemu de na anase James Kwadwo Owusu na wonyanye wahene na ne abere sanse saatemu no na bema ye bema wonyina mfinhia duonu baako de na ese enafom an na nso saatemu no na afi na eka ne ho ba amanyesem mu eno enye asem ketwa ewo eho no mfinhia duonu nan no ema wonya akwan ema ukopie mu a yenhwe de Asumankwahene asakakra wodi ni nkunya ye beto so no nana eno no enye asem ketwa wona sesedi we sanfom wokwa ano no enti James Owusu a wonya mfehia duonu baako mprempre nana Kwadwo Owusu a woda fom afra ne ntuma tintimu abakwasem na yeguso ye to aso mfehia duonu baako afedi wo panyi anasa atem kra ba mu a otimi anyini ama mfehia duonu baako no menim okasa yi no na wonya kan wa agriculture asoye Ministry of Agriculture asoya wo hwe nnuane ensem so watumi akowuram yesi wakowuram keke okowuram a ene wakoye control officer kwani control officer ne yekoso ne yeba ne ewuram ne ade nyina no wono na akoye asukodoma waye opanyina otua no a wo hwe wo Ghana Cocoa marketing board wo enye asem ketwa wo hono ma remfi anso ho a okoye customs officer wo atebubu eno no ne nyina no na wo hwe kokwa efiri ye memu ni ade konkrofo amaso no na ndi kutwa wi se hwemienu santem hwe sa me se wo hwa na Asumankwahene wawura ban mu ho ba bia sabia kronto ye de yewura ede ato na ya hye na tade anase ye fra ni kente kama ahyehye no se ohene se ne ose otie pepe no eho no wakwa akowure ya akoya amamene ni amane awia wase apie kyese wo kwa na ye se kwan da ho enedi ekianeke sabia ku Asante kotoko sifunu bede ne nkwa menem ene
ana ye den a obekọ ekura na afei akwakotoa na brabo so sede Asante yenim no eno yenkwai atebubu amanten se de medical kan no koko awodro nkrofo ewia di wurambo no wei eye nkyra ahene mo adwe mfi wo na wo fekuo ba akumi tina wo se wo free nkyra mo beka ya eho na tatuo eye Asante ma bosom kase ba akufri a obaye Asumankwahene edi asa. no yenko yenim wa ahemfo no bi ena wonu guso a wonu bedwumedi na sena enye asemketwa ya mo de beche ye ka abakwasem no na ye de we no so frafra ammamu de ye ko ene de ye duru sanse eno so eboa pa nti mo fa nche Asumankwahene no ena wasa afro atana na pakemu yenkwai esukọ no ma wanya mfinchi aduonu ba kwa se de atebubu amanten kokwa nkrofo no nam eye kwambone su ewie mu di from mai aso eye so no won wo hwe me pa cho we wayo brafo de ofre tuntum de abon mu akekere na esa de bi dan ko mu se eni bi sa no wayo brafo yenko yenim Asumankwahene ba ade na eso abrante na nase papa no a sabieku kwabana ni mienu ahwe no mu ese ontumi nyina ho na wo him so no emane nyo se eye bibi kwa enema wo mpa ne firi enti no satemi de na Kwadwo wawura mu a o amanyosemu a ena tese wo yoyi ti James Owusu ebra akokase e we wiase nyina de toso mienu ebe awie no satemo ena na afei de a engresi man wonom so omemu ha wonom bowuraye no mbefa ye nomum na wonom tena ye konso no chance den de afia pema hankora bionumu a tese na enye asemtoto a afei nana amaya wodo no eboabo mu a eje wo mu nsem ye be ya engresi man ye bedidi wo mu so no wonom beje wo mu de afiri wo mu nsem ti ma re mfise India man no na ye oman ye di kan afia pema hankora bianan so no mu ena wonom di wonom edifiri engresi doni nsem 1947 a wonom de wonom kra nanu ne ka se engresi broni dia de ba ko a sabi wonom suaye na omunya honim de de che ye bidi man ya ka engresi fo bedi ye so nse womo de womo ho no sabi womo de womo kasa ene womo mamre na ene ye adwuma de eja
de de bia ye kan no ye de ye ho de nanso English broni kasa ye fa na mmom wo nim de ne ya mfa India de wo fa esua wo technology ne eno ne ama India ko animu no satem na ene Kwame Nkrumah no boaboa wono a wono so penya bi egina so na afi wono apɛ kwan mbefa so ama man Ghana abede ye ho enu nti Kwame Nkrumah ebo modena satem no no keka bomu na James Owusu Kwadwo no na odi akire eka ho bi ti saa ye ka wo man kwan ye fa so benya afa ho di CDP amanyuko na aye ntimi ni James Kwadwo Owusu enfemfiri me prempenyi wadane ato a obeye krapa ehina enye asemketren nti saa temi die na se Kwame Nkrumah se de meka no omuguso a won boaboa won mwa wokusuo 1947 ba yenimu a ema ekokowi achie no World War II achie no Kwame Nkrumah ebobo modern eba beti amanyuku efense Convention People's Party mo beka ya anche eno saje for Dr. Kwame Nkrumah be Ghana mampanyin ne bi ono eche no koto afiase no na saatem no na Kwadwo Owusu eneye wadane ato ye pe no kora bi yi no na oda so girim se CPP panyimfo ni bi wa Asante mantema yenhwe ye ekoso ewo Asumankwahene abra wa fro tana Abishafo na chese yeda so ejinemu a enya asenketwa abakosem ne de fa nana Kwadwo Owusu nwa na ebusu de baze se no Krapahene ma na wotiwe ya wohwa eye Asumankwahene na ogusu a wo chiacha de ani die de ema empanyifo eja obeto wo mu ewa ahana se de Asante amamre ntie nsa eja opemso kura du media ase a ochia enti na chese Asumankwahene ono so bedi so na wa yubi sa pepepe satemi James wonye mfinchi aduonu nan beka CPP amanyuko Kwame Nkrumah mo beka ya yeche no okoda afiase yeto aba nenso no won mu di nkunim ema enkunya bese aduasa nwotwe no wo famu aduasa enan ye satemi ni nyina mu no na James eka ho afi apem ahankoro aduonu mu James yeyi no ema CPP yeche ni tumu no na oda so ejinema Asante mantema oboabo doma no ne ade akeka ne ma bomu a
enti echiri ya Kwame Nkrumah fi afiase a wo ba ye no James ye be yin se Kumasi municipal director anase panyin pa obetua Kumasi kurupon abedweko ya na enye asem kotwa ti se wo hwa asatem no mu obomodi nsua ade ko English na mu ni ade nyina kokosu ekwan faso agiche ichiri nkura enti Kumasi mpuntuo ne mechechere ne ade nyina no za James Kwadwo Owusu eneye na Kwadwo Owusu a na oye Krapahene anase Krapahene za no ka ho e no baaye e ma Kumasi nchechere ekọ nkan ni nyina ye adusua ene atumu acha enyaye enkra ni chiremu a abra ye che wosaje fo Dr. Kwame Nkrumah no so tibi hia pa ene hunade ne anyinyade de wo fam na enso wa mpa ba ene oboaye e ma Kumasi enchechere itimi ekọ enkan e wo honma enye asem kotwa Vietnam no nyina afia pama ankra bisensia wodani chiremu hanoi e no ye North Vietnam a okoye koboaye ndi satama Kwame Nkrumah eja ye betu no efra kunya so na kese James kura na oni wo memu a woko na wakosua de abeboa man chechire etimi akonkan enti na henie ndie nanu ya afiapem ankono aduo wotwe enan afiapem ankono aduo wotwe nan mu 1984 ena chese krapa adidie eto no a wobefa akunya ne se nana Kwadwo Owusu ebetrase a odi adi ehonso ba ye no inim de ode boa ye fetetetentre de mo man Ghana Asante mafa ntima pefra ye ema Kumasi mbeka ya ansa no ba hema Queen Elizabeth ba wo memu na afia pema hankro biosia baako na obeka se Garden City no na ye James Kwadwo Owusu wona na oye meyo e okuroma no krani no wono ena ogina hweyi enti kwan yo fa so chechire Asante man ana Kumasi biedua niama ne ye fe no eno oba hema Queen Elizabeth ebepia ma afia pema hankro biosia e baako na Garden City ampa a wode se edi ni man di se edi no kura no betini agina so ne akasa bakosem ne de na Kwadwo Owusu krapa enka no oye ohene no wono ne modimbo eka ho bi ene ma ebinya saa edi Abujafo na chese eno ani gu sami so hwe hiahene ena chese ote ho na na se wabadwumedi na se hiahene abakwasem de odie nyansapo na odie chidi a nya afi ne ba bechire mu e wa Asante mantwe ka se hiahene a eye simple mepacho eni obi a ehia no debi na emom obi a no hia ohene ba a no hia na chire mu ntintin ano na wo pe chire mu pa na dia ko nyansapo YouTube na hwehwem obehu na wosua ebewie na abakwasem no kra na ni nyina mu no na abedi hine boa enkanea mpuntudwuma suku ne chese bibia e wo krapa te memufo do boni kutwa wisi ni santemu de dia dance de hu se na Kwadwo Owusu obomoden Presbyterian Church ye eho na okọ ya oku ewura ya ne yerenom sade akusade nyina ye ni Asante ene Ghana ha no na ohene owo yerenom a wono boa no ema na didie no eya akono eye efa edu baabi rukra no no omo kɔhye wono mawade mu ekena oba no ne nto sesei saa Asumankwahene ena wote hɔ a abusua no nso eba na wono mo abema no akwaba ewo hɔ no Abujafo adofo ba yi na sibi wei eyo sofo mama yi din dudu na de omde friend no na ohun se waba abechia Asumankwahene kama okobe nti
Abusuafo adafo ene adehia bremponi bi ena wonu busu a wonu mo Asumankwahene atenase amana kwaba ti abusua na chese eno no James Kwadwo Owusu edia ne na ene neja ede ewo no na afeyi yiniti woyire Dr. Kwame Chei no Dr. Kwame Chei protocol mpanyimfo na ase panyimpa ono ana yebeje wo nkosa akwa aje no na ono so abechia wokono krapa de hie busia no ono so ena ono toaso ono echia no ne ma siafo se mote ya mankasa wo mo sanso wo toaso ni pansanso wo toaso saa kasa wo sanso a enye kasapa aye kana sentimentam e kasa ni wo toaso a ono echia no ana wo mato santene saa de wo kana saa etwaso mu yesum nti adehye abusua ni bi eno mato santena wono mo Asumankwahene akwaba eno eje abusua etenten ene ne tie wamu no na ese nana Kwadwo Owusu sabe afiapema hankono aduonu nan afiapema hankono aduonu nan ede besin fi champion mienu ene aduonu mienu mu ena chese akra efra ne ntoma ewo ne tintin mu abra na nkomuguso a ehwe se ni mfinhia na ekọ animu na wombedi na wakọ mfinhia be se bi okono nwotwe ene nso amowu a wono nso akwada nso ade hie nso akora nso panini no ode kentin keje bi se omutwe nchote be se tebe ma de koi asa ene eduso oba pani wosi edi wosi okunu na ade nyina ni wura osamba ma ya boachi abrankesi sania okase si okunu suoni wosi asamba fi onyansafo de tesu to fom ye ne mpabo tie bu na asamba nya ne pomasi bere
Sanya na Abrecha Okasani, was in an Owusu. Bramete so the Aquaton and Yamshim to us on Princess or San Sampani say. Obana kwa was what ya warrior na Bamanyans of Waka, a Pomo Jagufungu, when you are buying. Sanya Okasasian was one year, may you I am a Bunia for. Essence and now we are Bapa, Kupa waters of force as a solid thing at the Abrecha, 2 farmers say. I saw Sayo Niaba, the Santi, and then Mr. NYANSAPO do won't be Yamasia Yamana. Sunny Adena Kumasia Brecha Wakasasian was saying, Penis auto pen one what to crew. Yanfanto Apranaso, the Watchambu, the Nibabaso. I want to bear matching February in the Brown Pound and now Brechas or Badani Kunachi, nor Bompoy bear my idea. Was several to the Pustagunis and Motopetia, one pong from Yefabintum Penny Bed and Penny say. When they can to the Chija, or in a man and Pimpos, the child was the Yeni, was she doing his head Woko, and Nochi, and Wakasabim, was so crying Tama. But they said, yes, or would ye a crying. Wavako, Samawa, Sunday was the Yeni, was the Akrameda or Bromidi and war. As some of ya, Frisiano Summon Penida, Frisiano Summon Penida name, Nintimani, the double, Yafacha Yadin and Nagajo soon, one year per Yamuso, Yafanya, a crackine. Everybody is your door. When your man was able not studying, the war for the deputy, a British and Yeri, Bakasasi, any, send nature or see any. And so far came one boom. You may hear, Esan, because Yapa couldn't attack Rebuso. And some number feet here. The woman I did say, Yadi and I could do so the Brebe Conserva. Ye Bama Yamra, and Penaka and Rasanya Bama and Bama. Bama or Tiskaya, Bama, them more bad than a Chima, their chin, or Bom Pogum Penaka to be a bit too big of you. Those who have been our concert, one song man and members if you are young, Yadina, Nakraboine, a brown also son of Yeti, San Nicrupa Pedia Contos, Debbie, Madonna, a solid young Pampa phone and now would be a little. When as a phone in Yansado, so was seeing your quarter, Miss in the woo, Yaki Wobum, Yachim to the Macras, or should you wait in Kosovo, or Brefon as a 4 year name, Papa, Nasi demo, and Peninsula Pedana, what you assume natural Posu, or Brefo in the name of Tachara. Ni katrama pepani kuna se foto na basa mun kudi yemu dia adia ne yaka ni yes ampa ni nyansa ndoso no nyansa fo de me brief to form apota te family dia na Owusu'S una akonse do won so ma ne mema se dua buru ma na mpembo de sie ni ye kura yeja ni ye de kire ye se hye aduana fo de woja wa kanmamu omo na omo yesa kwa kafuko kwa safaje ne safo so won safo so esum tu pa sam na bafi na Owusu'S dio me won so ma ne mema se de ye kasa che wo kra so ni Mana Pimbo, when I'm Pimbo, it's your cost. If you're not for Jenny, anyone in Kaya. A friend you cry and sue. You see, you cry and sue. Will be in turn sans shebus for a Diana Yaka. You beg the same penis of one thing. Yea, the same was watching. No Nyansafonia Sado, so dear, and now much nothing. What 2 4 pentant to Mikayi. Now then, you know, I could go soon. Said but nothing. Let's see a man enough for mammy. Or call their mania copanura. Nadia dances and pa. Our demon come for them, ma. It's in so far years when you are Peninsula Bontain, or mean to answer was your for that I won't carry the young fancy and Yakura coin. Akura, or better than shake and his kumbo. The watcher baby, I won't grab a group on the show, my car on Saturday. You won't pay my bush for and Peninsula at that on the Sia Paya, Yakawaka Pons, Yako, yes, 84 Yakas or track could be more bush for in a year and watching your credit talking. The amount of my Yakas and ye, Yasanya Hunter and Yan Yamon. Said a woman had that chin and not could do suit up from one. And I got shot of him. As some happens here. Nampatia pay everything that you want and peanut trusty. You have something to him. And now the Yakasani. Yes, I don't pass some say. Bridge your pass Santa Maya. Whatever and the Bramas were 2 for Santa Hene. As Santa Man in any course, you are at your person first Santa Man some. I have the same. You know the 20 touch them as well. No, I'm yet to go to Kumasa and say in Crombo. Many penny there was a younger. The near bridge that was it. Your first can say anything money by you in the casino. Then when the Nelson says I could down with few money or penny contract for person is not sign. I shall you know. Sunny Akasa, yes, young Toma, yes, a cadia. Now, so do me. Or propose a prampa will put the Pocom assembly of body to some princess. Manu soon said over fee. What so money, ma'am, I say, ampa. A brown one, yes, so ma. No, that at a prayer also from Pongo Fomo. What company is it to my young fly? I already am about to so some years and now we sit too many. Never more aquarium, or from Consiado, and watching, and you cry it. Bible say, when I can't go to one part of the animal, you're some penny jungle, and that's what I am content. Yeah, and that's a one, not a mesra. Yet, I want a jungle from you. Yet, that's what some princess.
ya na se ampa wonya safo okwase no na anu ko sai yesu edemu ya kanchira busia se ya ka mbo amaja ku fomu a ya chi wo tintambu ya so wo basu kase yeso ya pre wo foto na busa company sum na so se na uso dio me ne mama ekunu na mama ma nyina ekasa sie Running some 5 million. Shram, Strada, and Trussing, and Tulinsi, and Suso, and Pro Abusiana, Yabagi Adas. Sir Michraha, Namichraha Macrobi Asante to Kohine. Or 2 4 said to Abibirem. Or take a course for Asante Ninti and Amichinaha. And say, and about Asumankwahene, and your Bushia, and then ma, and then another Emma Utum for Asute. Say an Krapahene or Chenny Ashabine, and then ye take Krapahene. Or 2 4 say, some pa na Krapahene the other someone, send on the Hawa, Unti Manico Samadeja, Amania Quanso, I was so bad, will be Janaquine. Anunti Asumame, Asamemra, imagine a home. Na me ye bibia kama emfama no anu ntiba afọ wadama one nananom so tumfo soma me ma me ba ya o se nam se ni breba yi twa nsenti ba afọ a obesi nanan wadama obro ni nsapanto tie na fecha safie afe abusua ali ato wani o mo so bro ni nsa pantum yenu abusua ensimo so na mo fecha safie afe na Krapahene empanimfo enyira twi omaka kosai anu nti omu nso ayensa anu nso pantu omunye ne ndu omu de asai de nanim afọ wadama otumfo se sene ne brim point da ha wotumi mane kwasama deja anu nti okuta entuma mfuo bonwire nsabia so kente epo ne ya me nyina ho na me fankata ne so odunsia do awanyama ne eboso bia wa akire nananom afọ wadama otumfo se anya nipa nyina na wo konse do a wodi sika futuro si wo mo na Krapahene ne som panti okuta ne sika futuro prejan adiosia nan ne ya menyina ho na me famu na ne achi oduru nsia do na nananum bisa ne se akpa na sika futuro ewunya ne hina osome som pa me konsom Asante hene enenne wodi sika futuro ja akwan ba fo wadama no tumfo so ma me ba ya na de o se no Urasum befam kakra tu fortiame jame kwakus back for Asumankwahene wadawruma biura faso fam me kakra mijra ma na Kwadwo ya no taso me hansa Asante yemani ntina mijra enche bia ne back for Asumankwahene ne abusua ne ma na ma sote na Krapahene wadwuna ne ahwebai na yima bu na asu na yima se monkwai nam kwa ya Asante amamra sana fata mfanya maade kwan hey mama me ba ya ba fo Asumankwahene na yima se ani breba twa Asante ubro ni nsasrada sana na Krapa mpanimfo musumu bro ni nsasrada sana abusua musumu bro ni nsapantu na kutane bonwina nsadua so epo wote menyina ho na me fankata na ade so ma no sana na yima kutane sika futuro preja bia sam ye wase menyina ho na me fangu na ade ani achi na sana yima onan ni trunsia do dia busansa na na sa ade we do nya ne hena wase me som pa me kosom me hia nyfie ana na Asante yima de we ya jam kwa fefefe na yima ma me ba ya na de osie Yarefo na ohwa na chese dwumadi no afeidie ye de eba awiye abobwa ne mpompon so na fina ye de abawiye ye ncha de ba kunsu ya ne ye de mpompon so ne mpempen so efra ne mpempen so eye abra dwumadi no ehya ase mpompon so eye abra dwumadi no edubrum yibiwie asole kura ndi sambe di aha ene nyansapo nkasa mfunyini a ye ba bepi ha na dwumadi ebebo ho dawdo de kiremo no ye de musi na ya sore so omoden subscribe share na like
na fa wadwen kyerɛ so fa to ase de ɛman medin ɛne abusuapani Owusu Atumi emamu nyina mo ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa.
si ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode brensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wadawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefafam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata